Ɛwɔ no saa berɛ deɛ nduro na sɛ sɛ wode bra Facebook page no so bio madaroma ɛwɔ Akoma 87.9 fam so na bra bɛhwɛ adeɛ sɛ ababaawa bi a ne din ne Elizabeth Kwatma na Elizi ɛna saa berɛ de Nyankopɔn amfa fie a ɛdeɛ saa n'ani ntɔn no saa no n'ani akyi hɔnom saa no anhwɛ yi a ɛbɛtumi affect ne ne ɛyi no eye ne sɛ n'ani kosua no. Ne nyinaa ɛne sɛ yɛsɛ Lizzy ne ababaawa bi a ne din ne Linda wɔnom ɛdi dwa so ahu wɔn Lizzy no tontɔn mpaboa ɛna yɛabɛtɔ dwa sɛ Linda no ɛkɔtɔ ne mpaboa wɔ 2022 mu November no hɔ anom o yɛse Linda koraa sɛ wɔni kapre nti mpaboa no mpo wɔfiri nti ɛberɛ a wɔfiri mpaboa no bɛsi nnɛ hane n'ani ho hantwe wɔadwane koraa ɛma Lizzy ayɛ biara ɛnyɛ adeɛ a wɔhu Linda. Enti ɔse nnura no ɔnenam ara na ɔkɔhu sɛ Linda nso nenam saa mantam hɔ ka kyerɛ sɛ, Oh, Linda, na bɔne bɛn na mayɛ o? Mpaboa yi koraa na ɛsan hyɛ wɔ yi. Enti wo deɛ wonya sika ntua, worɔ me mpaboa ma me. Ɛnneɛ mɛtua mentua, mɛtua mentua, mɛtua mentua na wɔde ntɔkwa bɔ wɔn aden de fo ani sie bɛhwɛ adeɛ. Ɛmaa bɛse o, ɛna wɔn munim na wɔn sie kikiri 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 sɛdeɛ wɔn pɔmpe bicycle tyre wɔ Asante bɛkwae no. Enti ehu yɛn sɛ Linda no a wɔno wato obi adeɛ no a wafiri no, wɔ waka Wɔde ne se sei, wɔde aka ayi Elizi no a wɔno no yɛ dwadini no no, wɔaka n'ani akyi sei, ɛma mogya na etu gu si apunkum wɔ apunkum wɔ. Nti wo deɛ, bra Facebook page no so bra bɛhwɛ adeɛ. Momma yɛntie Lizi sɛdeɛ asɛm no fa so ɛtoo no a saa berɛ deɛ wɔde asɛm no akɔpie mu ɛwɔ apolisifoɔ aka yie na n'ani akyi nyinaa na ahunu sei. Kwame mu deɛ momma yɛntie ayi Lizi. Metɔn mpaboa. Ɔyɛ obi a ɔyɛ me customer, ɔtɔ me mpaboa na otua. Na bɛyɛ sɛ November no mu ato, mɛfa no sɛ 3 months ni ɛna ɔtɔɔ me mpaboa. Mefrɛ no a, tɔstɔs, tɔstɔs saa. Nti Saturday no ɛna mehu na mese o Sunday no mɛkɔ Accra. Nti ɔma me sika no bi na ɔse o ɔnni sika. Na mese ɛno deɛ agorɔ na ɔredi. Nti me ne no deɛ yɛanko. Nti ɔkɔ na me nso medi n'akyi. Nti yɛduruu main station no, ɔstɔpo Plagea afo. Na mese wamfa me sika no amma me deɛ a, Plagea no deɛ mema no mfo. Nti meyɛɛ sɛ mema no mfo Plagea no na ayɛ sɛ me ɔɔfo Plagea mese mema no mfo. Gye sɛ ɔde me sika ma me ansa na mama no akɔ. Nti mehui ara sɛ watu ahyɛ me so. Na ɔde me ti na mentumi nyɛ me ho hwee. Na mese megyae, wopira me gyae, wopira me, ɔkyie me mu no, na waka me a mogya reba. Hey! Hmm. Waka me a mogya reba. Hey, nana ya nse de 1 minute bia na mo kata so. So hu. Eh, n'anim da hɔ. Yi n'anim bra na atiefoɔ hwɛ. Nti wei yɛ odwadini a wɔkɔ kwa so kɔfa mpaboa ba a ɛyi Linda ɛbɛtɔ bi a no kora w'ani kaprɛ wafiri. Tuadeɛ ka mentua na ɛkyena na ɛkyena watɔn so no saa nti no ɛka bɔ hɔnom na ɛtu saa no. Ɔno Linda no ohia ni stubborn plow. Ei nana yaw. Ɛdin o. Eti ɛhɔ no ɛto kora da hɔ paa. Wapira no wapira no. Ei. Wapira no paa. N'ani akyi hɔnom saa no. Ɔn baabi a. Sɛ ɛtu afiri hɔ enwi koraa na enwi kakra ka ho. Watu afiri hɔ. Awurade Nyame. Ɔde wɔ kam sɛ ma ne kɔn mu ɛne wɔtwe adeɛ no baa sei na ɛma ɛtokura bɛda n'ani nifa no sɛ ɛtɔ. Na wei wɔn wale yɛ ahwan ba bɛrima. Ɛnde ɛnyɛ hwee. Ebi ma bi saa no bi wɔ hɔ. MBS no bi wɔ hɔ. Nti yɛnkɔ. Ɛne adehyɛ yɛda so ara gyinam wɔ abɔnefosɛm mu na Berekum West mansini no mu wɔ Bono.